Elder Akrofi ewosuhum wose bebia yeduru onyamesum mu no yemfa nyamesum emiagro enti munyane Ɔbɔfoɔ Kanea no muhwa munyane anyasa to na woda Ɔbɔfoɔ kon munyane Ɔbɔfoɔ Kanea no ɛfɛo nanso ɛyɛa munyane anyasa to na woda Ɔbɔfoɔ kon Pastor Obed ɔse bo bra said the heaven wo ho na se Christ ya mompa unusuye nemu obo bra said the heaven ni ho na se Christ ba waso be ye shiro Ɔbɔfoɔ Kanea fa na jo nanso emfumu wo di akire se wuhunu na se wanwane ya obeteto na woda Ɔbɔfoɔ kon ne Kanea no efa na jo nanso emfumu wo di akire o se wuhunu na se wanwane ya obeteto na woda Ɔbɔfoɔ kon enti munyane ofo Kanea no dia femba nanso dobro ba da akire na eyefidie so na wasu enti gani Ɔbɔfoɔ kon moye maye ni na ho biase be bia du na akwawie okunafo wado ofere ni menyanka na dubi na otu wonfo no no kan se me yetinwura mu da biai munim se anadubi ya yesum kabi so dwe diam pompese yedidi anadwa wode Kanea no besense wie mu no ha man shire baabia na yetumi bia kodidi nanso nansan Kanea bi ni namfom ha me mehemu hwiye misi nansan Kanea bi bene namfom ha ɛyɛa mu hwiye se mu se ya do bie mu ha Kanea no na de ne koroye bitu ni fo no wante ohunu Kanea no ma ne ye ne fe enti se hu na wogina ho Kanea no na wo ma ne ye wo fe Kanea no na se wenwane dia obeti to na woda Ɔbɔfoɔ kon enti munyane ofo Kanea no dia femba sanso tobro ba da chire na efidie so na wasu enti gani Ɔbɔfoɔ Kanea ebon mo man so a ehire no enye kwa mu nko no de hwe nimum se tɔboa na ni a wato ni tu enti se hu se Kanea na ne namfom a ɛyɛ adwane isan se eyefidie anye saa ebeyiwu waya Ɔbɔfoɔ no oba ne Kanea no ni namfom ɛyɛa eno nti munyane bisi oba waya Ɔbɔfoɔ no oba ne Kanea no ni namfom ɛyɛa yeti wiase nso yemfi wiase ya ho ne amfrafo dress enche bia ye befi ha ko yenji o onsama hu se ina ka yetienti kusuwa bom se jatano obedu wonwa de wona ko osayim opono tiatia no ekonkwaje mu no ofire ni papie ni woso opon kase no ko osayim na obi ni pabebreni eno di wiase ya fefe ya shemu kabri obiye gusuwe pibinti no erefi osura hini no afan bibi sikata sasi dan ya toka ebiye nyuma kesi yeguso atutu okwanya pemai bi obemma this is the order of the day so me kusku apenim dia beduma biya ya pembe biya tina se me brere me mwasi ya mabe man se oyiri die eye nhye so mami eni wi ase ya fefe enti obi kuninu ya pesika surumpo eni wi ase ya hunya enti no obi sisi ni ya pesika wonwene ho ensanya dwuma hini di ampa nanso minu ya dwene obi mu ya wade nyina nkwan nanso enye ni nyina ne fata ayen bonsama ye ne wo se ayen bafuo no nanso onye bofu kan ofa asem bi enyankopan kana wachia no twi domoko ne njen eni masa Ɔbɔfoɔ Kanea no ehura na jo fefefe nanso dobro ba da chentino muwa ya munyane o ti se hu na ugina ho Kanea no na wo mane ye ofe Kanea no na se wenwane dia obeti to na woda Ɔbɔfoɔ kon enti munyane ofo Kanea no obon sam fa na
Anyasa ɛbɛyɛ na woda Ɔbɔfoɔ Kanea no ɛfɛo nanso ɛmfo na wo di akyire Ɔbɔfoɔ Kanea no ɛfɛo nanso ɛyɛ afidie na wasum Ɔbɔfoɔ Kanea no ɛfɛo nanso ɛne nam fam dodo enti sɛ wohu a ɛyɛ dwane anyasa tɔ na woda Ɔbɔfoɔ kɔn kae sɛ ɔba waya Ɔbɔfoɔ no ɔba fi sɛ ne Kanea no ne nam fam ɛyɛa ɛno nti munnwane ɔba Ɔbɔfoɔ no ɔba ne Kanea no ne nam fam ɛyɛa ɛno nti munnwane